Yanya Adom TROTRO make us a prince who says do akopimo 37 oni ade shade nkomo fa de osofo hwe ngomasuan so de abetu dwase sei ya ma ameno kasa omo de etete ye won fie no ye mfemfriase KG ekọ class 3 to omo bona baso yen TV no na hwe adesua ho nsem so Harry na dusu de abetu dwase ye nkoda a womo ewo school efi KG 3 de ko basic 3 sankwadai esise womo esua womo awofonum ekasa yenim se aban etwem ede hihye bi se ebae na so ye hwese di ntipa na ama ye nkwadai ye kasei womo ntimi ensom se ne esise eye no wo hwe de abeto dwe ya wagenkyere wo ho ne se magenkyere ne se ye efise other countries no kwa mo de omo krom kasa ne kyerema kolana de mamote ade ne ase yie bagana hanu brofo no krampo wontumi kan ya nesro anso nya ekrum kasa ati ama enu makofom odi ase nkodan bi o se edi omukasa kyerem ade no na omati ase yie because omukasa home language na nye se wo akofo obi kasa se wo di be kyera akola na ade anti no omo de twi no kyera ade me ponka omo studying more than basic 3 no na de na mbwa no be bobo ankoda no na omo de brofo no so aka ho na me o kan no alright me pa cho wo so adwen kyerɛ be me me fuma dun kyerɛ sɛ yɛn yɛ twifo enti sɛ twi na ayɛ no ɛwɔ sɛ mo bɛ kyerɛ nkwa ne twi no na mo de brɔfo na ataache no sɛ mo man kure kɔ ka brɔfo nku ha me ma brɛ bɔ me gyina he me nti ase enti twi ne de ɛyɛ paa ne ɛwɔ sɛ mo sua ne miedu nyinaa na obia tɔ no ɛwɔ man alright me hu sɛ papa so ɛwɔ inside wo yɛ dwuma electrician dwuma na nso yɛbɛdi nkomo ɛgya wo nso adwen kyerɛ akra nia minister no ede atugwan ene kwananen we mpo watranta homa na te omo mi abetumpo ene kasa enso Ghana hanom no ya ye nkrom kasa no kra no ukoka na uti obi ehun se wati onsere o brofo na ye nkasa no koka na uti na oda fam kwekwe ti se na wo sebe wo de kasa no nte kra enso ye mi krom kasa nti ni aban no de ba na ebebo ayen won amekra kam kwa won men kwanu ankodu basic 6 kra abebo ayen pa be mo ma na kɔ nanim ye ne ma bebre besesa on employment bebre ba ba nyina ejina brofo kasa ya aso wo be kɔ no nte brofo on fa wo nso wo ti krom kasa betima en pepepe nso on fa wo because of brofo ni nti madam ase alright na agedifo a womo ewo 37 lorry station a womo akyerɛ mo adwene wadom trotro so me nso na me di mate wo trotro se trotro no eyema mate ne eje so se awe